Madisha West na for South wa hafomanta mo Dr. Erikopoku se nei mebune ni adwuma ye wo man Ghana mu no eya brosorodo na eya tete the 17 NDC ani abre pass 2024 e wo se tumi no Ghana for de hye won samfi se won bota e ba ko pesi woni so e se won be makwan na nwuma bu ama mabuna ye biaye Adom TV etwaso Dr. Erikopoku eye mashebedwani a wogina ma won mu owo esunafo South abaton pesua so ya wo sen ahwe ni mu kwan se esi ahenefo beto abama no na wasan agina mu biom na woni amane boni enkomo twetwe mu no ene wo kire mu se MPP aban asese wonum ena wo bu man no wonum emwa emabunu kura esan se wonum fanhyehye bebre emu akwan mu a ebeboa ama emabunu anya adwuma aye ne kasaye mu ene wo kire mu se safempinu ene edunu nan NDC amanyuko no etimi di nkunim no obebu man yi a wonum behwe so obebo kwan ama emabunu dodo na anya adwuma aye se de be ya wonum benya sika ewo mbutom na aboa amanu ebone ekoso no ne nyina eso ati medru bia no we say we university we HND we secondary school but the problem is when you adwuma nyede enye enti da bia me da me dwon se kwan ben ne befa so a ye betumi anya nwuma ama saafo nyina so anya bi aye na ye nyina anya ahoto. And that is why I agree with President Mahama say this time around there you focus as a party ni say you be creating nwuma ama mrantie bebrebe wa hodin obi anya bia ye no no so ne maame ne papa ne yire ne ma adi yie kakra enti mani so ade pa ne say me next time there eye adwuma nko ana o me de mani koso Urei ewo gidie pa se NDC amanyuko ni betimi adi nkunim ewa afempinu ene edunu nan abato ni percent wodi ato NDC achitaifo nyina enim titiru ene wonom a wona abato mpesua no so honom no se wanyere won ho no monto a esan se wonom amanyuko ne die won kaye emma wonom a woboa amanyuko no ya ba opposition efie nsumu ne ewe ewo gidie se nyame ya adoma aba beto 2024 no NDC ye ba win ni wow fano won sha adwuma nim ne nyina yenye de yenye obia nim sane a me so me yam adwuma obia ni obayire no ho aye adwuma a ade papa bi wa ade ma ne dia me ma abo no da obenya kra ma ye bi mpoda na yanko elections no na ye ugidie se 2024 results e be ba no obi obati bi ya na ni be de